mobekaya bayas 2020 no na no kra na ye July 14 2020 na ye benada ena mrashe bedwam wo mokọ asetena ekoji loan facility bi etumu na loan approval ya na ye 56.1 million loan facility na bed trauma hospital ewo oboase ene anyinem sabre no na onumnyamfo kanoforiata ona na ye finance minister ena na bedi akire eye onyamfo abena osan asare na kwasi kwate mu nyina ka ho bie as deputy ministers ewo finance ho na eno na sikai wo mu gitu mu wie ye no company in fact wo mu a na Ghana ban ne wo mu kwa agreement ekoji sikai dia free wo mu nchen no eye the Doshe Bank AG wo mu ena na wone government of Ghana akosa entiase apami wo brekwa na TMF Global Services UK wo mu so ka ho wo mu nyina no eye facility arranger and a facility arranger and original lender respectively and na wo mo eboa oman Ghana e wo sa akwan ne so na wo mo gitu mu wie ye nkakra nche bia na project nankasa no eye 18 bed accident and emergency ward beba for adults and wo ho 12 ward for pediatric emergencies and wo ho and of a 100-seater capacity waiting area and also so ka ho e ka sa project no ho na ni nyina ye sustainable development goals no SDG 3 ni nyina abaya ni suade hu ana ewo SDG 3 no mu no and na this project we ba ya kwaje sa 56.1 million in fact euros e dey abaya sa project we na ye project kan law in asem 14th July 2020 tie ma me pa na ye benada ewie ye no ne ye woda 1st October the same 2020 na enti hwe July and ye gitu mu wie 14th July no August September October merely 3 months later ena mampani akufuado eko anyinam e de asokobo fom na ye kwa anyinam sesi a ehwa na nyabotrama miansa ehwa na trauma hospital na ye ka ho asem na ye no sa 3 project miensa ena na wo sa 56.1 million num project miensa no trauma hospital no wo anyinam ena enyiresi government hospital so no am ye extension e ka sa 56.1 million ho ena na ba ko nso ko oboase eno so ye fresh project oboase ho na kurampo no na science so hyemu se oboase government hospital e ho no ye nya rehabilitation center anas ye nya rehabilitation ewom oboase health center no ye rehabilitate no enti na ni nyina ka 56.1 million ne ho ye start a new project in oboase, a new project in enyinem na enyiresi government hospital ya extension kakra na oboase nso ya siesie hospital na wo health center na ho no ye de akwa kosiesie enti na nya 3 mpo na ye 4 na fe ye monkomo kakra ye kwa enyinem ye fa ne say ye free enkran ha na ye kọ back to ye kwa enyinem mame enyinem road na fe ye nhwa ade kwan na nkasa no we de kwa enyinem no hesa na ye tie eno ye baako wei ekwan we say baabi aka yi gina ye a we su ye bai eye enyinem udru enyinem a ukọ anim kakra kodu filling station we ho ansa akọ baabi a health insurance office a require ambulance office and as ambulance service omo office wo ehwa asem na make ukọ anim kakra bi a NTTD office anase command enyinem district no eto aso na ho say kwan ni nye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  minim se medetoto se kwanfon ba ko ni kwan 2007 and asonitra yes akwan yi na ye from Ankasi to Konongo sabre kwan na dane kotobeku ma ekun krofo enti kwan a ye fa so de akwa enyinam no eno nie ekun krofo wo enyinam krom ye kwaka ye se ya enyinam town roads awie enti no we de Ghana Highway Authority wo madwuma ti Ghana Highway Authority se wo mu ntwam mfa enyinam krom nti wo mu hu kwan esanse se wotra Ankasi ansa na bedu asamantamfo no wo mo ye bypass e de afa asamantamfo ene mampon achi ho e de kosi adasoase mfimfin ho now they are famua they aba besi adasoase junction now they wuram atiesi main highway ne so wo afa enyinam atiwa east district assembly na nim say no asan back to enyiresi no afa so kokumase eno nti enyinam akwan no sei enetie
na in 2020 in fact 2020 1st October ebra mampani akufuado na ye mampani sabre no okotwa ahomamu no me pacho mame shortcut no 1 and 2 ni nyina na fe yen hwa de na mampani ko ye na okotwa ahomamu no me say that was Thursday October 1 ena mampani ko ye sa adwuma yi ewo ho eno nti on agina ho no mame second picture no na yenko ye nim kakra na eni brepa enti eno nie ena mampani de aso above for this osa okita shovel kire se project ne ye ba be start na mame ma project na bakosem kitua bi almost 3 years ena no am de be si sa hospital yi awie na ye a loan facility no a yakwa akwaje 56.1 million no ye de 8 years ena ebetua sa loan no e de awie eno ne asem a wamo ekande to so entisi akate sort in 2020 yenim se de anya hwe kra October ntino 2020 na end awie anya hwe anka by 2024 by end of year 2024 this hospital should be running and so many workers say there be enya sa na tie mame ura hospital ho entrance no na me nkire wade esisi a yakofa bypass na wachire ni because ekwan na efa nyinam krom na nye bypass no ma yede ato akire hokofa asamaitamfo ye chi ewura mu fa mampon ansa na ode aba besi adaso ase tokrom ho na ode aba besi hospital ye nim pe ansa na ode besi adaso ase junction ho no hwe anim ho nie sa kwan we na yesi aba highway a obi a efa so bie entu free Kumasi ba na mpeso obefa nyima na anim ha entu nam hospital ye nim e na ode akọ se wo free enkran so ukọ Kumasi na wo mpesa obefa saman afa anyinam zongo na wakofa anyinamu a obesa akofa mfuturo yi so we so na wakofa na de esi adaso ase junction ho sa junction ne so ho no nko ano traffic timechi wo ho from ho to anyiresi because akwan na iswa enti cars akese buses akese and other cars ni nyina ho no bia pese offer na obi afa ho now yenhwe contractor ne ba ba ye na adwuma no ba bia obobo ye ne sese contractor ne residence ana wote ewo project site ho na nkasa no ho nso na wani gusu a wo hwe no yakọ akọhwe we nyina na ye de ma eti contractor ne ba bia na wote he gensetter ono supply no at least electricity otimi ne site ba bia na otinie contractor ne dan na otimu eno na ya paint no blue light blue and deep blue no afei share administration blocker na omaye as part of the project no me ba ma oniema hodo bebre ewo sa trauma hospital ya na omo yenum na watemase ewo ekwan ne so o say project we no universal hospital group omo wholly based Ghanaian company ono na project is a contractor no your friend no universal hospital group omo yes adwuma we say nyina yenim so omo de ba no sa infrastructure development say na omo ya de pa sa ne ma ye hu no na component of project no munye emergency department or say emergency department with a triage won bi afei 3 operating theaters ewo hospital yi mu yawo recovery rooms ewom and yawo resuscitation rooms and also wom and yawo plaster room and so ho diagnostic center including a CT scan, x-ray, fluoroscopy, laboratory and a blood bank our hospital ya kan ho asema busia join your Facebook ne so na ba wa de ma mesesi ya hospital ni nie afei eno achi kura no OPD department no so be koso ho pharmacy and a consulting rooms you see ya besan so nya public department public health department ewom medical administration and also be wom and 100 bed in total for inpatient ward say ya gi obi ato ho no eno nko awards ne be fa be 100 ewo 100 bed eno ya baako including a trauma and orthopedic ward ka ho afi ya besan so anya 30 bed for other interventions requiring laboratory stay apam se ho ena afi baby a adwumayefo beda residence for staff eka ho asasene so pan so baby a hwengura haje asasene aboso ko wanim kakra mame na afi mame hospital na nkasa no nia wo de dikan ko
enyinem na fe yen start ehɔ ne mra national hospital na ye ka ho asɛm no niema ewuwo mu na ye bobɔ so no yen kɔ na yen hwɛ ade kakra bi wɔ hɔ enti ɛno akyi ye bɛsan so anya mortuary ewom na sɛ de na asase ne so akyire ho nyinaa kɔ baabi a hospital yi wei ne opposite ɛyɛ nyinam cemetery asase ne kɔ akyire nyinaa enti ɛni so ade ho ne kura sɛ anhwɛ yi a akyire hɔ kura betimi a yɛ school a nursing training school ɛwɔ hɔ enti yɛsɛ yɛ trauma hospital but anhwɛ yi kura na ebetimi a yɛ ne teaching hospital ɛwɔ hɔ ɛdan no na esi hɔ saa na ohu no say niema ɛwɔ mu nyinaa na hyase tetigu contractor free site in somewhere October last year on Mabio ye kwa afini anya hwe de October November December January February March April 6 months ni contractor ma site okọ anya na yesin ka bia wo boa mu no akodi bro nya aba okọ ye wa mabiem besi ne na ho ne mame ada videos ni bi ada videos ni do so pa na video ba kokra de bra ye koduru wo no ye akosi ya na nkrante ye mesen nkrante empro ennam ye na ho se ya na wo mo twam ko enti hospital ni nie ena aka nsinsemu hospital la ye se ye de 3 years ena eye na ye di 8 years atuatua loan no hospital na aka nsinsemu ye kate sort in 2020 we are in 2026 yenwie hospital no na say o join yen e wo Facebook ne so a me ba cho di kan ma me mortuary no na hwa ade asisi a mortuary ni mortuary na ka ho no a wo mo so mbe ya ka ho no mortuary no wo ma si edan na si wo but there's nothing inside bibia nim na hospital no imu ne kura ampo no hwe na enwura aye no a esi ho eno ye baako hospital ayi ni mortuary dan na esi ho no nti sɛ ne yɛsi mortuary dan nti ɛno na tene ho kakra sɛ uwura mu entrance ni uwura mu a ofa opposite baabi a wokɔ na no onsa nifa so sei pɛ ɛhɔ na mortuary ne wɔ o say mo afei ukɔ w'anim kakra mortuary na chi hɔ ɛde saa ɛhɔ ne nyinaa no anya hwekra benya bɛyɛ sɛ 4-5 acres of land a ɛka ho ɛno kra de contractor no de ɛhɔ wankɔ hwee ti ɛhɔ na bia sɛ daakye bi etikasie bi awi adwenka se wobɛyɛ na wayɛ nursing training bi dia toa so a ho obetimi dia ayekra nya hostels nya ade nyina wo ho de aka ho but as we speak hospital no gusu gina ba bi gina sesi on CCC light post ni ade nyina mami cables no ne hwe ade cables na omde begu light post na omde CCC wo no minim se betimi ay solar cables ni nyina agu ho ama enwura afa enie ena enwura agi cables ne post na aka ne nyinaa no ena gu ho no a ese omo ye ho adwuma nanka anya hwe ebeso manfo ewo etiwa east eno nti anya hwe no omanfo a ewo anyinam anka ase ede kɔ asaman kwaben dana mampani kotwa ede asokɔbɔ fom saa da na osan kɔ kwaben district hospital eno nso na wɔ kɔ akosi emo no so the same day what the koye na ye free here besan kɔ kwaben ni akɔhwɛ hɔ nso de no enyine si de no wɔn ede ye adwuma enso officially kura ye mia no nti se ho na koye administration ne ada niema bi nti ebeji wato anu aba dada mu ho ne yaji wato dada mu ho na afei ye hwe ne akwa homa no so na ye ne mpanimfo akwa nkomo me pese wunya the breakdown the background of say watwamu wo saa hospital ya ye kan ya nimu a me pa cho mame trauma hospital say nia project yi tie nyina ya wo hu ni say yetimi wie project no a sene ya draw project no de ato paper so yetimi wie a say na beye enti project no artistic impression no na da ho no kwan a ye befa so e beye no uwura mu asane yetie bibia niema mabobɔ so nyina ewom a say na o say construction and equipping a new 100-bed trauma hospital in at Enyinem Etiwa East District Eastern Region eno ehon komo ena yegusu aye boma osa no na mayenko ahoma ne so na ye ne honorable Samuel Labi wono eye Enyinem assemblyman na wono no wo hwe donkrom ehwe jedua hinase ehwe ye say wono na Enyinem nyina me fan se wabeye mayor ewo ho ye ne no emo enkomo honorable timinka
SOMPA 106.5 FM so ne yɛne SOMPA TV ɛna yɛ affiliate stations nyinaa yɛ mo adwom wakɔ aba ona botimenka dabi ye ona bontimenka yɛn hwɛ sɛ yɛnsa bɛka ona bo ahoma no so a na yɛde no atoa so ɛwɔ ahase yɛn hwɛ sɛ yɛnsa bɛka ona bo ha yɛhwɛ sɛ nkebenya assembly member ɛwɔ anyinam na yɛne no abɔ nkɔmɔ san sɛ ɔno ara ne area ɛna saa nkɔmɔ yi ɛwɔ mpatwa ma me other videos ne bi wei ne ɛda so sɛ a picture yɛ da so yi deɛ ɛno yɛ si yɛwie hospital na sɛneɛ ɛbɛyɛ sɛneɛ teɛ pɛpɛɛpɛ ɛne abom saa ɛde ama wo ne mmom safe na wo join ne yɛn a hospital no sɛ me ne wo kasa ɛsei na ɛteɛ yɛkate sort in 2020 October 1 2020 ɛne yɛkate sort sɛ yɛde yɛ saa project wei ɛnso till now sɛ me ne wo kasa yi project no egusu egyina baabi egyina entimi ɛnkɔ n'anim ɛno ne yɛhwɛ sɛ yɛnsa bɛka mpanimfoɔ wɔ ho na yɛne wɔn adi nkɔmɔ ne yɛhwɛ sɛneɛ project no koraa ho nsɛm teɛ aso mpanimfoɔ akasa ho anaasɛ sɛn paa ɛna ɛteɛ yɛgusu hwɛ sɛ yɛnsa bɛka honorable Samuel Labi ya ɔno ɛyɛ assembly member ɛwɔ ɛyɛ anyinam yɛne no abɔ nkɔmɔ ne yɛhwɛ sɛneɛ nneɛma nyinaa ɛnso esi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ ɛnomo yɛnsa ka honorable ɛwɔ ahoma no so honorable temenka mo honorable Samuel Labi ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmɔ no ukɔ anyinam sɛ si yɛ sɛ wadane anyinam bɛyɔ efiri donkrom kɔfa anyinam zongo ɛkɔ akɔgye duahina electoral area ne nyinaa gu ɔno n'abam honorable SOMPA FM ɛne SOMPA TV so ne yɛm wakɔ aba na baabi a trauma hospital in 2020 from say in 3 years time yɛbɛwie na yɛde 8 years ateka ɛde afiri hɔ baabi a egyina yi wo mpɔtam ne wɔ wankasa honorable project yi a yɛnwie yi ɛde ɛhaw ɛna ɛda wo ne wo manfoɔ ne mo a mowɔ atiwa east nyinaa ɛda mo kom Bumi me dan se wakonya kesi adama me. Me fa konya suna nchia enyina mu ehene osabarema okoje busia bani dudu. Bumi me dan se asema busa ne ye asemo a eha atiwa east ne ne mpata mu nyina every sunu mesi kosi enkoko ya akwanhia bi si a enya hospital kesi ya emfasa enipa ne nko. Enti abaye na ade so besi saa sabia kesi ewo kwan mu. Ne sa tie so kan no band the sort ball form a year 2020 nanka ani so de hunu senka chekran ke 90 nanka ban no awie nanka yenia ma ne nyamba ma omoko awareness ntitie ne doctor ntitie nanka metina be adwuma ho na yen so ayon potem ha ne ho do de ne ba di akọje arhe no enya ba di akọje nan so menia ofi antrata na ban na wo so no efiri so abaya esi a wo so bae eya fi twa mi na dum ekoso nanso afia isi ni die etu ne hwɛ saa bia hɔ a obiara ni hɔ ese ne kɔkɔ hɔ no ma nipa wa skiti ni ba akotɛ ubisa ne fɛna ninia la bɛ na bɛba site so go minimu ayeso pelifo enti na ni ubisa ne enema ya kra pa ho a ne de binu kakra ɛfa saa sabia no minim sɛ ɛhɔ akɔyɛ ɛna ufiri baabi a project yi kra wa efiri hɔ ɛkɔ district assembly kra no emu nwa na assembly mebacho wadaroma assembly hɔ kra committee be na oda so o social service committee ɛne sɛ we kra no ɛho mframa bɛfa mo ho kakra o ɛne ama mo hɛ atobudi me ko sa meeting mo akoba ne say ya up to date a project na stall aka hɔ sɛ si ya yɛ kasa yi assembly etu anamon bia fa ho abia DFO any DCE wo mo ahya da sew bibi se kamakoma to yem na wo mo ye ho adwuma ana yo ya pusu panifo o se empani ayi di obi a ba bia ne di bia na ka ye ne empani abubu mu di ho komo o ka o mo so ano ba se ye ntwen o mo so gu so panifo so ho nanso mo mai mo ayi dia e kese bia na na o china no on tata na se engineer san ba site Yantie mu ewo fie ha se contractor free site somewhere October last year. Sanity. No correct. Ebi say eni my phone no ye djuma wo no. E say bi kura we nyina market am kura no baro twen. Eni ma wo say ye ntimi ntwe mo kakura ni. Ndi so ma nya say djuma kra o mu nya bi nko fie. Honorable say adwumayefo no bi ene na market ye den.
I'm okay about me so and so the same. What is not the one? AGYA hospital, Hono. They say, I'm going to when in the market. I think we don't know my son come to come the call. Contract on Jomoka or farmer, you want Jomoka. Hey, on a bosom, we who pound. I hope I didn't have some. Hey. Emma in Toronto cry. A year 4th January. Now, could be an old wise and can send me went to Uncle Fee. When in a more time, I don't see you guys also with you. I'll call me a command and a cancer. Or the one was I could totally pull. I can't be so bad, my place, Kako. It's already empty near continues. I bet tonight, so be a crack. And I said, honestly, I didn't drink in Santa. I got to the 4th January, and a branch. I did a carefulness. Just a 7 o'clock, I bomb a book. Me bow. Na moko assembly meeting na my friend we wo eja assembly members mu meeting ase mo share discuss we wo ewo mo plenary ho kakra me ko meeting ya committee meeting and be someone from when it's for ba no so mo ko amo so share for mo so mo we ni mo de to mani ana general meeting so ma raise ba ko amo say yenten when the so review just asem no kra abamebo say project anka from 2020 nka anya hwe 2024 de see ye wie say enyinamfo titiriw anka ase de ba asamaitan for ene mosia so de ba jejeti ba bomede kwa akosi akadewa so ni nyina no say fa no apart from enyiresi government hospital he fa biem and say dey ni sia ni na ba preso and if I know private to be a call, I also be a local on 20. And it's a many people will be no. I require that in Scacasio, Stifia, and train to Scab one, and I can say no call. And so hospital Cassia and can be say, he being a doctor Cassia for La Libya, I will be asking and can I won't call for the Bunigi near the because you share videos I share na hayu kra no ekwan no kra da nim ho no kra na say kasa kase no nyina fa so kra no eno nkwan kra kwa ya asem kase eno sa kwa asem kase ezo ra no busi ni kai nkante na de baboso na no kra ye hu pro ho da ye kotwa video nyina ye hu pro nyina no kra omo no maje baboso ni ayati ye bie kra no se na asase ne kase enti no nke bia da chi bi kura mpani betimi adwen ho de bia nursing training bi nanka say ya trauma hospital nke betimi kura be ye teaching hospital sa na project no da chi bi no na mpanifo aye nana and some mpanifo dwen ho say ene sa bia kase bi ne be so da tete nurses for there is a media no urgent training nursing to ma da ji o mo sa ase no omo ya kra no mo sa be wo be so the media no kura mo ye no mo ni serious ti e go ka sa ase. And if you are a and you know, ya, Erabana, obviously, we see the boom. Say, ya, and more aged than ya bossy, Eja, one I assembly member, same way, will be Sabe, BBS, only a baby, you can't frail first. Dear any potting, Anna, Ubetimia, ye, at the amount for as far as was, meaning say beyond Resica woman. Beyond what any impo assembly no and but what as assembly member or your liaison officer at the mount new electoral area and penny for all no assurance by now bet me the amount for 80 years abri you so yeah any penny for na ya tin na me gidi say so because here ya ka so penny for bet nti say penny for I won kan ku no clear omo ka bi wo mu no we sero omo bo ya ban sika ebe party bi de si ba ni musika ya na me ka timi ya ba ko ni si bi ya enye endis for about sabia o enye endis for Ghana for any we are seeing na na benya e ho faso
nti fa akonya so masere ya no ban Honorable answer me no be wie kura no te se uko site ho a but what menka me busa se uko site ho a contract anyway why pa na we project so say why na wo ho sisi a atesi ai die de metima trim kakra no me call site wo be preliminary no the call script my even control no how shall we go crowd here and then no timi back and say oga no so the so na we in that Honorable dan ho ketua bi mame Honorable Timenka ye ni ani Honorable wi o bata homa no ma ya no amado ama so bi npa mi go no mo o kra ni pa mi kra baba no o mi tena di bono ho ba ba ma twa ho mai nyina no me ko Honorable mame na se na yemfa yenkomo nsia na se si a obi kra send message say or fa to ne ho so se we hospital akọ ho oba nyinam se wona ne yire ne ma ba betena ho bobo kra won bedo do ho saa no ma betena ho no obi ba so obetu ma na wa hwe ne nipa no be ye e de afa ho mo be ma sa nipa no kwa ma na betena ho bedo do ho kakra so be de o do ho o betena ho bedo do ho no atena ho saa se ne fie se si ane bi o se wona tena ne die ntimi mani tumi anka ye perisa so be o betena na ma pa bedo do no akode ne fie dia ta se o betena ho yiri ndo chide de si abansem ana bo me na se ne fa yenkomo nsia enim se komo ya fe ne ya hyase ye be san to aso bi anti every people ya so so mo asonte me da se nyame kan wo so nyame so kan ho pa ye ne honorable Samuel Labi o ya assembly member wa nyinam ene ne na abon komo ne ntia busia se ebia na wunya hu asem no se ne ye kan dia kosi mame ode mame enyinam 4 no na ahwade edi ho join here on Facebook ne so sesi a ana TV ne so ada brasesi a na be hwade SOMPA 106.5 FM Accra we project no eno na si ho sa no hwe we nyina ya hyehye dos ne ade nyina wie na hwe mo aha na mpro no edi agro no hwe enwura na age dan na boso sa no enwura pa hwe enti se obi security man nso ote wona obi akokora wo obi akokora he odifo okora betimi na tentamage no so obi ko ho se si ayi electricity cables egu ho no obi betimi akoho yes electricity cables egu ho no ye twa de ma mami cables no electricity cables egu ho no obi betimi akoho akọ ye security man no oni akade bia no te hwe nkani oni hwe woni hwe no adete ho ena cables ya data poli e de agu so de blocks ba akọ atototo so obi betimi akọpake ka akora asi ho akọ sa de ma we nyina de akọ na samba yo man ne ka we akọ sa no de kọ a wanfa mefa nyinam krom kura wo de be fa chiri akọfa bypass ne so no de akosia o de akosia anka ase na wagya hokọ we nyina yo man ni sika o na ye kan nyina no onemnyafo kwabena minta kando ni bottom ni ye kan de agu me kai se bra no mu opposition. That was I think somewhere 2022 2021 2022 of ansentrefo frin kran ha edwo mu chin Saria hospital afari military hospital edwo bi ba betifi referral hospital a omo kono omaye besinne kura oba ye still yenhu he sesi a betifi hospital se okasa wo ko ho akwa start a asa akoto aso age so start from ground zero asai aban bi abetna so 8 years wanya ne hwe enyinam hospital enyinam trauma hospital ya eken MP office and lobby ye ekope nti onabo abna se asawe ne office and ekọ lobby ye satan no ye deputy finance minister and ekọ lobby project we fe administration ne si ho no ene quarters na ifo ne betna ho no ene si ho tenten 2 story
mienu ena we so one story baako na sense nchen no nti story building miensa administration baako ena residence mienu eniema bi wo hwe dan baako mu atimi se eniema gum obi betimi akọ breaki enokra de doors ne ye lock ye ena glasses ne de nti obetimi akọ breaki akosesa eniema we ya san akoton na ya ban ne ka sani omo ye ayi Abitifi government hospital referral hospital na asaisi ho no saa wo betimi aye ne saa enti ona bu kwamna minta kando fans antwerefo ko chiniye hospital si nyina ekire se mampani akufu adubai we jai hospital so nyina ama na esei no this hospital and also baba ya white elephant na. That is the question I hear bisa. Na ye can say ko hwenkrofo de ti akire ho de adane politics. Ena na assemblyman dey kan ye wi a say MPP fo na be ko ho ana NDC fo na be ko ho. Ghana fo e na be ko akwaje ya rehwe ho but ye jai esi ho ma na esei. Se si a ena DC awo Etiwa East honorable Ernest Intim. Na oka say nke ne be kasa. Ono agi to mu say obekasa e wade ho because ye project wey the manual a big project e wo ho as say egusu kan sinsemu but say see wo friend na wunya no ye e no send message say as we send re meeting fufuro mu say but the good news I was signed there to a chain say before all rasa meeting no on health ministry akasa amoma kire say nimanimu ye on beba project no ho enti say yampusu a onti se bibi wa kire project ye starting say some past starting say ye bedi ho nkomo a ye frefre mpanimfo bi a ye betimi afre om no madi ho nkomo it's almost a month afei na ye yes ye di ho nkomo na no now they are responding say ye mo omo ebeba project ne ho enche enti die na ye twen after 6 months of abandonment project ne gusu wo ho now no ye call sawia ba obedu call sawia ekofa ho nso de ye baaye eno nso so ye pray ye ho ekokate short say ye bie project na no be kwa light kra na ebinim na ye ho say oman a ye be hede ne abobra koyanim enso ye mpanimfo ye a pray sa project we no ma wi asa gya ma na sei no omu wi ano ma from back no mkwa amono ne no mkwa hospital so amono ne no omu kuyan egu ha okwaka ye se wa no odin abusia SOMPA 106.5 FM so nie SOMPA TV so live loud and clear and I watch on Facebook na wa SOMPA 106.5 FM Accra and afi affiliate ni nyina so afa kase ni bi SOMPA kase to aso sei e de ama wo Wafaya tosu mienu, the friend session B, do not open to this page until you are told to do so. And on an ebraso, live for TV no so, radio no so, Facebook, YouTube, anywhere via ya TikTok kahon. Na nentua so no session B muno, the abati bine se. Papa bi sabra meka se wakodia posi for kukum, nini na ya sa na koko bae no, wantimi ansum, watena nensa, ama sabre ne nkanchima wonkati asefo ho ene Thomas Amponsan so wo UK one day nkwadan ketenkete no wori wom wono se se akodi apresi fo nsam a wo mo eye ne mu hwemu wo UK afi wono ma eye apomuden ho adwuma a wotete fi a wo mo bosujetire yewura kwabna menta aka no se nipa empem dunsia ya wo mo ya apomuden hwemufo ye befa wo adwuma na adwuma mu fa no a eno na teacher fo nso training fo no a wo Association of Ghana no woman also the kakra to aban so we here immediate action and your recruitment teacher recruitment no a and no nsam ye de bebre galamse ko na ebi nim se jama ya aban wono na ye ko a ye koma no na se ka obi a ayesem frama Pentecost asafo no wo mo se galamse nti ene wo mo ntimi nkwasu bontem nkobo asu sa galamse ekuro ye ho nsam yi na ekuo bi nso asode ka kira aban se etitiri pa ne National Petroleum Authority se won mo ye galamse no still wo mnya fu oto enom de akwa site ye nya fu ne ton a de ma wo no se tie bia akuyafo mo bedi yie na mo betimi adi yie no a bra ye betimi ama adwadifo na hwan na e ka sa asemi ma Melinda okulu ensam na hodo bebre ka we no ho am no ne de enso so ka ho Iran fo se wo mo ache ship wo mo CC ship mienu bra wi ai kra de beto wanim se wo mo attack ship miensa no wo mo so ma san CC mienu ni nyina eye wo mo ne US enkasa ho no a enkosi ye no eno a ene ye de ebra woi mimidin OBREMPONG-NANA
KWAKU AMPOMAH wadama kuma chia mene triple A mine AGYA APAM DADAA na Strait of Hormuz afe yamfansam no emrewe ya sha said wafri kumase santimantemu ba bedunom wo ma bobo ano pe alesredu eda wo mo mfichire eni yefiri posi sadom ewo kumase wono maso ebemu abi papa mpo wadi mfinhye aduanan nwotwe na ne kokko baaye no wantimi ansom ne nyina yesa ne nkanchema edi a yedi nimu no pa wono no waben ewo se yemma wo ba ho nyefe de friend se beautician ni na adwuma ne friend Sally's Cosmetic Studio enti una sabio wanimu kura ayasa gwadua ho na onya wura ho a se de wombesi agro ho asiesie womfiri no anhwe ade ode ukoye kura hia wa obetwam na afija eyija na wo eyija mazima eho na adwuma ewo na ye keka se adwuma no wo hya ase kura nye no be se mfinhia dudie aba nti wagi ne din ewa asantemamu ankura batakura wa biebi wo mmea hodo na enkra ne kyese ofoso da na etoso dadu ne nan ana de wone ne tie se ne nkanchema oha ne baby mama eba ho na obi se obi ne tie ane na so se nipa na one no asa de wone na wa ba ha o enti eyeye no Sally se wobekọ na wakọ akọhwe enti wọkọ na ne nkanchema no ne boy ne woni ho na mu ne ho ne de ne wo ho no wo yes obetwen ama na ba enti ne nkanchema ba ya ase wone ne ho no wo ho no na ase jama wo madi nkomo bi enti ofiti ya na Sally di hia no se ne o eni gina yesa abra be di twade efiri na no ene po dwa wone da ye kana ye ma no so de ne kokoduru KUST wo ma ya asabia ho a ene wo mo ye pompe ya kaskara wati nana mo wonse do entenya ba sa no a ena chief inspector Samuel Jare se wo man tena so amanfra manfa so ena ne wo mo kokko so Francis Sata ne panchi na bra Facebook no so behwe fresh and brand new kama pa to sa hwehwe na ya bo no simple sa no ene na da so no Sally no o beautician ewo asantemamu ya sabre make us say wo kukum na wo mudi kande ne kokopie mu e wo koto ye no wo kokohia her worship Hilda Esther Writer nti wo no nso de asokore mampon district court no wo hwe na ni nkrenchi di ne hwene no se de ese popopo na wo se da bi momfa ne nkokokum nti nyame de chen ya boso menum ne de atoso nwotwe monsa mfa ne mra biu na ade cropot ye ka no ntia wodi saa abone fosem no womra na womekyerekere enti saa bere de wakodi apolisifoɔ kokomu a wɔkɔ akɔda adwendwene de nti a wɔyɛ sɛ de wɔyɛ no na bosominim de ɛtɔ so nwɔtwe wasan begina piempani anim bi no wɔba na wɔne Ghana mmara no sesa boa so na wɔtindi mmara so a ɛne ne ho so nso abrɔbɛ wɔkɔ akɔtena fie akɔdi ne maame ne sɛ wɔyere a na nka nkyema foforo na aduane ɛnte saa nso a Ghana mmara no ayɛ sɛ sɛbɔnwoma no egu asa bibie ne hu ne sa atare na mo ye pagya gina ho na hu se emowere etetem se de yebesi akire no so mpa ka se ye na ebebie so se de ye bie so yi e de ama wo na wo prosifo enso nsem ya mu yi abrantie bia ono o UK ba bia fro Liverpool City enye ba bia football club no mo stadium no nemum o man kro no afa ne Liverpool no eho ena wonam no wote efa no Thompson Amponsa onye mfinhia no aduonu enkono 29 years wa hwe small boy abusia jani o Facebook no na be hwe na anim a wa han ededa so na wono zewa ya tasi droba ena wone nam UK ho na anwumre ene kwa na nadwone na homachi mu ho no na wone nam street of Liverpool ho na maya na ja wo mu ebi kura no won se da ni ba bi da se ja ya na ebinum wo ho sa na se wo boa wom ase wo boa wom wo chi wom su wom ka nu ne ka nu mu a na wo we wom wo boro wom sa atadwen e na wo we wom nkakra sa na emperifo kire se August 2024 e na akoda bi a ono wonya mfinhia dunwotwe 18 years na wa hwe 29 years e na okofa 18 years akoda na sabre no na wo mo ne nam emfafra mu ho je se wo hunu be anopa kra be se no mienu bre mu ahomache e na tasi droba yi wo kofa ano e wo samfafra mu ho no a aya wo pe bi papa de ama no ase wo boa ne bi na ni ba no so no wa we ne fumfram eno achi
foforo kra san baaye emo no so be kan bi e de to so afi we ba na we so be kan bi de ato so e de na asie wo mu duadua mu ano e na kwaduboni e friend say David Poglassi wono ko ka kire ko say Thompson wo mo chi no kra wo say twantro to so say wono wo kra wo bebodua ga na ha say wonya sa de ni bi kra ada no mo hwe mu ano mu say sa abante no wo ye trofo pa eno ntom de na kokoto ama koto ase say wono wonam UK ena nyam bransem no wadi nti say wo fa bia na abra bia fa ne say amponsa Thompson wo Liverpool wo UK wonte ne nka koto si emfa ne nkoto afiase emfinhia aduonu miensa 23 years enya Ghana ha wo frimu fia wo kodam wo UK wo frimu fia se wo hu se wo ba akura atwam na wo ba na epa ne che okura se bra mpa che ofa me na simi akura ahwe a wo mfa ne bio wo baba na ne mane no a ekura no na aye sensesa wa kete na boto na ese no no so na ni nyina adwo na ye to akase no so a ye wura pomuden mu so afa ohwe apomuden so ye wura kwabena menta aka no dwa boso mra se bedwani no na pani ya kasa abo amane de akere Ghana titru ene wonum a akwaje ntete wa apomuden mu na nso sabre ebinum tifie na wo mo bosunje tra hwem sa aban be posu won te se menua mata asante mo na eno na ye wura kwabena menta aka no eche se aban na tu wo magum te se broadcasting no wo to apete na apomuden hwemufo a waben mpim dunsia ene wode wonom eba na wonya adaje bubu ne sere ne abasa e kire afia wo mo fa wo mo yere mitaka no. It's been agreed that this year we are recruiting over 16,000 health professionals. In this case, we are not looking at nurses and midwives alone. The pharmacists, the farm technicians, the allied health professionals, the physician assistants, the nurses. So gradually, we are absorbing some of them in our system. But this recruitment will also be guided by our needs in the free primary health care. So for example, if we need more community nurses and we are recruiting about 4,000 nurses, and the community nurses we need, then we employ, let's say, about 2,000 community nurses or even more. And you made that, yet you only run and Casa or 2 years. You're a swap for here, Pomode Hon Samso, and I watch the 1 more war for one baby, a warm of cousin Papa behind Chirawan, one say better than minister, so more man, you know, better like next time. And no, I don't know, near Canasa. I say, one more day to by him say. Nima bebre ene womwa womo pesa ban no ebe mu bi na wo be kire nsem kakra de kire won na afi womo hwe se womo mfafuo bi nso a womo nyina tena fiache ye betime du anya hwe kra nipa 7,000 ye bie mu kra ma ne kwate se 14,000 kra no a anka wan be fa na saa na santwefo nhye mu yase no pani a wono na da titag ano sa president a oda Teacher Trainings Association of Ghana ano eye divine na nija wo bomode anje bre enyuma da ni wura no ntino what church mu say? So I think the reason your first press conference is just about the number. It's about the 7,000 number about the fund. Also say 7,000. So say 7,000. We are 2022. Now we are backlog. About 2023 or 2024. So all the same number we in AMPOMAH. We are almost getting to 40,000. Say we are 40,000 now. Then so the 7,000 number. So that is what we are opposing as an association. We are suggesting say and appealing say again to me increase number. Want to me for now we are qualified 20 years now. I also say our system Mississippi and Urban no promises or Baba restore to person. Urban or Baba restore to person necessary about 3 year badges in most time chance to because they now won't catch you about that. That means say you have been betrayed. So that is the reason why yes our press conferences are abandoning intimate annual promise of making a campaign time. We increase 7,000 over 90 all the qualified 20 years in the system. Divine nani janono. Na wa church ni nsem no waka sa ban kura wo position waka so oba automatic posting afia ba ne say na nipa 40,000 akwa so kura mo close no bi kura santi akire free 2020 de nyina eba nyina no uwe ya so fa 7,000 we de aban wa no kaye wa no klo no hande kan position no wa no klo no a wo de aba aban mu a san fa ye ne sa na wo ma so mu enwo na na point teku e no kwafa amane boyi e de breye abusua no nsiabre mu kase bo wo fa eto so mienu no eno na ye de toa wo SOMPA fie TV no so FM so decoder no so unyaye afi Facebook ene YouTube sa na TikTok nso ye ne nam ho sabre unya duru man kase akensta se de wasie bi atom no adaje ne poso sa na won me fa firi sunwan no nso tim ho santo on point yo chewura
wabie ni se wei ma adehye no wo mo fa bia kwa kwesi benu nkwanta sunkwa ho yewura Pentecost asafo no wo maboboa no ehwo ne ye ka kronkron na wono magye so mewurade ehwo na atese ye bo Abigail wo mo nye so ne ye oba ne ho efe wo wadwempa me nso me ho efe me wadwempa na Apostle Doctor Ere Kwabena Nyameche de ya wo de awurade asem ebra Pentecost asafo no wiase nyina wo sompa so no wono na ekasa ye afiafi bia wo mo nhyiamudi a wono mu de friends general conference no de etoso aduana nwotwenie wono makọ na ene wukoi wo mu gina mu pa apostle so kasai ena wo chese ene se wie mu asakra nyina no wo mu gu so ye adwuma so no de bema nyame anima banyam ewate asefo asase so na wo ka de aba besi se ewie mu nsakra ye no ka ho bi ena de esi sa wie mu nsakra ye no so nyame na asakra no na mmom timamufo ni nipa ye te asase so no ena ya wia yesu ni eban ne ye ne yoye bi ama wie no mu asakra enti sede nka yese yensuo no eto no entime nto saa empata yese wo mubu branso wo yensuo wansuo ma obo ade de ma yen no eno nso entime nyo saa ne nyina ye nsakraye aba nanso eno no nkyere saa sempatre no wo munyai wo muguso tretrashem ede nsempa na ma adasa wo mbehunu de enti yese wode wo ho eto awurade so prisa wo no musisi nemum eye ne papam aya sabia no wo no muguso yoyo enti wo ka we nyina no wo kyese sesei woma bie baabi a ye kire ensa no dwuma ewo bogatanga etifia poe afam ho ena afi sahwisem eho nyina samfa so wo no manya nemmom galanse no amasesei ensu a ye bo asu onkura wo munya je wo mo apɛ roba bi a obese ne nkrofo ya wiwe bi ne yabunsu agum na ya ye ne tese de Yesu tene na da ho na wo mo abo asu wo mu wi o masa asesa wo ma de akọ na wo se wei ye nyame so ade a anka naturally ese ye nyame nsuo ede yo no de galamsi akwakofa aba enti eno nso no wo bo so de be kire se galamsi no emmoa ye. The extensive pollution of water bodies due to illegal mining has hampered traditional water baptism in some mining communities, necessitating a shift to synthetic rubber pools in several districts to carry out the ordinance. Retention of souls. While we give glory to God for the multiple of souls won, a critical challenge, unfavorable rainfall patterns, and the deterioration of cocoa farms have disestablished the livelihood of members who depend on agriculture and farming. These unpredicted environmental conditions, along with the seasonal migration of fisher flows, continue to impact the steady financial growth and stability of affected local assemblies. Apostle Eric Kwabena Nyameche, wono ene yetitune ne edema Pentecost asafo no. Womo conference etoso aduana nwoche 48th conference na se na obi esansemi so. Na galamse nkomo ye tie wasum ha. Ba ko bi na ka say we ye ekuo bi na o maka ho abomu aja ma fa ne coalition. Eno wo mo ka e de atoto so say wo mo de petition tenten. Wo mo atro petition kura date o so 18th April. Ene 22nd April. Eno wo mo kire say wo mo ka Ghana coalition against galamse. Na wo mo ka e de a kire say enkoma NPA for National Petroleum Authority enkomo nkai boy wo mo de no say wo mo a eye galamse e wo Ghana ha sei no obakọ tank kese asa ho ye NPA office na esi ho ni asada de tank atenten na koyi fu oidi amom no mo san de ye galamse no mo de say o man no na eno na wo mo ka e de a kire edugita makro na NPA panipa wo mo ka de a kire ne say lawyer asem we die se wan fa na yansi fom pa e de asam kase ne beba enu nti se ye diesel yo se ye petrol se ye gas wire yo se mpo ye gas kura no a animanimu ye hwe na wan fa wo mo anfa bia nko galam se site bia e ye 1 liter kura mo fa bi nko ho wo se group no e ko se wo mo hwehwe mu a ase omo excavators na wo mo de ba no anya hwe kura no ba say let's say 7,000 on track machines egusu wo eye mu operation omo de ye adwuma na no bi kura ko pie brekum yi ebi no omo de ye adwuma brekum ho ansa kura na chamfan fo no kura de meka ho ansa na tototofo no
wɔn kura wɔn deɛ wɔn gyina nsuo no pipo no kura no wɔn deɛ kura mɛka ho enti wɔn mu nyinaa ɛna wɔn ka ɛde akyerɛ me hanu afa Kenneth Ahyegbe ɛna ne nsa hyɛ krataa yɛ aseɛ ɛna wɔayɛ nhwɛmu a no wɔahunu sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔn firi NPA hɔ ɛna wɔn de fuel no ɛde kɔkɔma nkurɔfoɔ wɔ aseɛ hɔ nti tanka no ɛkɔ ayɛ asanhye wɔebe da so na ɛkɔ ebi a bontomuru so baabi a wɔn tu galamsey no na akɔ yi ama wɔn se ya na ɛde saa na ɛde kɔ ɛno nti wɔnam saa nkrataa yi so ɛka ɛde akyerɛ kɔmakɛfoɔ ka ho OMCs ne nyinaa ka ho ɛna afei NPA foɔ wɔn na kɛseɛ nipa afiri wɔn bɔstofoɔ wɔn nyinaa ka ho bie sɛ fuel biara ɛkɔ baabi no ɛwɔ sɛ yɛde traka bɔ ho sɛ nya wura bushi pɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛkɔkye saa fuel ne driver no a wɔka saa tanka no nyinaa na afei nipa wɔdi akyiri no wɔno nso yɛkyene ka ho nipa wɔsanhye yɛnkyene ka ho na yɛmɛki sure sɛ petro no drop ko sɛ ɛkura mpo no ɛnkɔ galamsey site ɛka ho bi ɛna galamsey yɛntimi nto ase a Pentecostfoɔ ɛnya nsuo kura mu asu no hot bite no no mpa mu ekotwa mu no nsia kase bɔ no ɛno na yɛde ma wei na yama ne boni na ɔpɔnkyekyeku ɛne sɛ wɔ guru mu wie no ono animu no enam say Christian coach wo mo call bosome no so ntinu moon no de wenye ni ene ne de obubu no se aduro ene wonom ne nkakra akra e wo fie nanso ni nyina no woguso so nsompa wone maame lindo kru nante na maame ya bo asem bi so amane de kire yenso nkyerofo ene wo che se akuyafo na wo mo do tomakese wo mo edododo carrots mo cabbage nom ne ye ho ade empo wo mo duade no etoda wo mo te so won kransa no wo chese beans no wo munya atofo bayere no abu saa na ne banche no kra no de obeto wo munya aburo de akoka ntoko aye de bebro nanso anya brebre mfro kai na nuru nkran no ne bo wo de wonsa beguti ne no ana ma melendo kru chese enam saa ya so ma akuafo a wo mu ntimi mfa nkodwa ahodo so no wo mu niam ne se kwa ewo afuum ente sei wo no ma ye nhyehyɛ se won be connect dwa ne de ama akuafo no direct ya wo mo menya medel membia konkwachi konkofo emfa bo no ma meto so mesɛ no ya ban te so kora na still ukodwo ma yɛse yɛnte so na ma melindo klude ne wo pa kyerɛ no wone yama ne boni na ɔpɔnkyekyeku kan ne sei. The RCC's Regional Department of Agri has instituted a monthly farmers market where fresh farm produce, including vegetables, fruits, livestock, grains, cereals, as well as farm inputs are sold directly by farmers at a very affordable prices. This initiative is designed to bridge the gap between farmers and consumers by eliminating middlemen in the value chain. It is expected to ensure that the farmers receive their value for their produce while also producing post-harvest losses through timely and efficient sales. And this exercise hopefully will start Friday. Wano ena obankra mantam no a woya so afa woda no ma Melinda okulu na mrasebedwani a ogina mandesi a ewo akuapem no fa bato mpeso ya so eyo nyamfo Samia Oku boys abre wono na yakasa yi Samia Oku say wo hwese ne mampani mahama 2012 na nanim da ballot paper so 2016 nanim beda so 2020 nanim beda so 2024 nanim san beda so ede ma NDC na 2028 de wo twiri mu ne betene ye pe ye hu mahama mfoni ewo ballot paper so na we no ebetimi aye a challenge pa how can say the ma NDC amyoko no bio ebetimi so ya akwanya papa e de ma won so mbayi nipa bia na besi na na mu na anase mampani enso ahada gurumi obi na ho de na ba be hye nanan na bra wo kasa ne nsantwefo bo nkomo no wono anya bra kire nsem mu sei. There are many appointees of President Mahama. There are many NDC stalwarts who believe that the NDC believes. So, John carried the spirit of the party in 2024. And mind you, John Mahama had been on the ballot for 4 times. 2012, 2016, 2020, and 2024. This towering figure, this popular NDC politician, will not be on the ballot in 2028. It's just like the Akufo-Addo one. Nana had been on the ballot 2008, 2012, 2016, and 2020. The NPP's popular politician in contemporary times, Akufo-Addo, exited the ballot in 2024. So we're faced with a new candidate, a gentleman, a new man, new gentleman, a fresh face and all. We needed to also market him to the Ghanaian people. Weye boys abra no Samia Oku ya akuapem no from Rasebedwani and waka ne say na wo wie kura no wo de asem bi taato na wo kyekyense mu se
odi ya ahwade o se Ghana ha sei obere na billboard kakra na ye se sika saa e wo ho wo se ya ka political marketing no a enye billboard ni t-shirt o na emom. Political marketing is not just the billboards and the t-shirts where mistake people make. The actual marketing is on the ballot. Because that is where the social contract is entered into. Forget about the billboards and the t-shirt. The actual decision is when I pick the ballot paper and I look at the faces on the ballot paper and have a feeling that is this one that I can hand over my destiny to. So that is the actual marketing. So what? Enti nyasa we ya billboard konkron and just say o ton ho. Enti go hia manfo ne nam o ya billboards akese welcome na t-shirt nya no kwabra ne nam o ya thank you to no o de ahade we ya samia oku boys abre ono ya kuapem no ofom ra shebedwani kane no na okwa Ghana Lottery Authority a won na epen power da no abusia no nsia abre mo ka se de free no no mpai mo e frɛ no hot bite o ka na hyehye so wonu mo ngro no eno ne ye de to awo adeshi a wo mo ewo kagano wono mo so asase e kasa amo kaja no fo no wo mo ewo ho bie ya efra on say coalition of la associations wono mo kasa se ebinu mo de nyansa kwani ani odin bia ba be hye potamu ha asase e wo ho no ani odin so na wo mo di fomfa na wo mo ntena se enhwe sebio fofo mane nan kwaye e wo mo ni so enti wo mo nka bo muko no wo ma friends and trofo nhyiamu ama ya mane bofo wono mo ekọ ho enti secretary ya wono eneda coalition na no ni ayi wono na ebo amane no wo kire ba bi kura wo ka se wo mo aye ho ayi no a one-sided approach. Let it be noted once again that all lands in Southland extending to the demolished fisheries stretches remain the property of the people of land, which were ceded to the government for public use. Hence, these lands ought to revert to the pre-acquisition alludia owners in times like this. Much as we, the people of land, recognize the shared interest, we want to call on our brothers from Usu to respect the established legal position that the land in question falls within the territory of land, as clearly determined by the judgment of William Branford Griffith. Aha. Ni ai one year secretary edema la association no enti kaja no ewo Southla na saasem yesia woni ama ne bofo edi ho nkomo ya to aka se edo so na emom shede so se time herbal mixture ekura ye mudenden de anwumere yi ya na wode time ato ye so na wo hwe ye mpa ma ye mpom aye denden time herbal mixture malaria dru time herbal mixture waposo yo ya time herbal mixture me pa cha wadu mu ato wontimi nidi eye apebito no ne bebo apa hye no so se nye mapemfo ba wo makoda nufo na akoda wonya mfinhye dumienu we waka bia betimi anom bi time herbal mixture no enye na wo numbers a wo betimi afre na wo pedodo atu ato na wo penchiremu a na ye de ama wo no 0244 417 669 0244 417 669 na one empani abo enkomo ye to akase no eso klote kole na shebedwani zaneto Ajima Rollins wono na eka se oya doctor wo se braso pa se ye ka kwanya ye faso na ye ka women empowerment ye hye makutupa no ma ye bibie wo man mu no kwanya ye faso ye no se ye bomodin pa na ye hwehwe mu yi na ye ma ne kwa ni mu pa sanse ma wo mu a ekoyie pa sanse mpani kura kadada se otete be ma watete ni pa baako ne mum se otete wa baade a watete o man mu na wo kasa sanse enzem nyina no na ye adwumadi a mopa ho ntoma ye friend say Ghana Anti-Disinformation Coalition Project eno ase eno okogina ya no obonkomo ya wo cheche nsem mu sei is a network across the continent, and we are in charge of the political pillars, myself and my colleague from Malawi, and it's really to try and bring more women up to the same level. When we speak about women's participation, we can't go beyond the rhetoric. We're not going to achieve anything. And if all we keep saying is the first woman in this and the first woman in that, and it's still a novelty, it means we haven't achieved our objective. And so we must get to a point where it's not a big deal to say you are the first woman, because there are so many women now and the equation is balanced. We Klote Kole Mrashe Bedwani Zaneto Ajima Rollins wo we kura no say
say work dwumadi friends Ghana anti disinformation coalition project no manen ka asemi wo ba na wo beti baabi na watwe mobile phone ana camera secret camera bi no dey record obi na wa twa na bia na daja na nsem bi kura so de ba bontene na wa twa no de nam social media no so e wa breku ani pa kura no wonim ho hwe ana se na no kura Supreme Court ko asetena wo mka se woni obi kura ye mobile phone call na ba record ne mpo a se record o nipa no na nipa no nya we se record no a serious offense no wa fa sa kwanya nso bo kokosi. Let me just mention, we have a law in Ghana that says that it is illegal to keep, and to distribute pictures of anybody, whether they are in an intimate position. So if somebody is naked or doesn't have their clothes on, you are breaking the law if you keep photos of them without their knowledge, without their permission. And if you share the photos, even if you didn't take them, if you share them, you're breaking the law. And in recent times, people have been prosecuted because of that. So I'm just sharing these things with you so that you understand that there are laws that handle all of these things. So be mindful of the fact that, first of all, don't share naked photos of yourself if you can help it. Clote Colem Rasebejani aye Onimyamfo Zaneto Ajimai Rollins. Alexander Kwame Redu where SOMPA TV NFM Yamana Bofa Asante Mantemu na ne waye adwuma bi adafo a wo mo etwikai ne wo firi Kumase kwa oboase echese sika kurom pa kwan ni na awrehosam ne se de ntia na ama asem ayire wo ho ne se kan kɔ kan ma ne ebusa se de na asi wo kwan nom ne se hwe adafo no etimamufo no na wo mo paache portos o na ama traffic ache saa enti konnya na asie no wo mo ene Yamana bofo nya adaji di nkomo no wo mo chese we no wo mo mfa so bo mo bia esansa contractor wo mo de adwuma no ma no Kofi Jobu na driver fo yentie de wo mo ka de kire Kwame Wiredu ye ka kira ba ne se kwan ne de ama contractor ba so wa bedwu kwan kakraka kwan ne nye so na Ghana na odwene ho ya onti ase adwuma de obi ya na ban sesa ba ne agyan so o se mo hwe na mo yere aban na wa ba no hwe na wo kwan busy road say aban bi enu oba se o so agyan adwuma ne sa how de na mbi ho pa how de iso to ayifa sa ka be nkona ka ba ehunu man pa de bia ka timu ha de bia de sra ban so na say the brepa the Sunday nema free trade ha me dey call dom na say akosi agya me pie mi bia me ya me koye na me nya babiri mi tiato e ma so chana do bel mi ro me dey call na me dey akosi Messi ni gina ho mo twa me ye be do har mo ahwe e kwan na asie no Ghana mpanifo ade amoye no mo hweye abane ye toma mo a mo se nya mo nkwa na mo dwere mo nyere ye YouTube mo nyere ye nso ye ho ye toba wa mo a na mo tra so da mo nkwa mo ye de mo pe mo nyere Ghana fo mpanifo mo ye de mo ye na mo nye ni ye aye sa ye nyina ye so be soleti amo God kwa yo de aye ni ye enti anka nche wa san wa baye hwe ebia ni o enti adrafo ne timamufo a wono mo fa oboase Kumase tempo no so na wo ma palai ene Kwame Wiredu edi ho nkomoyi no sa no ufiri ho a na ba na akomedi mafo ba center nya sa tinko no na mo so sisi adwonkulaize na so se akomedi mafo ba center sisi yade awe uchepe ukotoje baby ya ya sempo ofa na adwodwo mpo a yeboa ho eyi sa ha no de firi ho so na ho atimi atopa efiri wutiri nya no kwasu bawra no baby ya ha bia wo bia no midimafo ba santa behwe no wa ni nyina de afiri ho na ho atimi ato ono ma mpom de mpa eno nti wo de bre time eno de ya adwuma time da so dota time da so na sempa na mgusu amene wo kana sa no midimafo ba santa na so ye na me ne wo kasa de firi me pato na kira kwan no wo poku asema yira wo nkran ha ena Kumase nso abu akwa agogo baby aban suku ne wo no won ne di nhwani mu se pe ne numbers yetiawa 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 0500 727215 na fe one no abo enkomo na akwanfu ya yenyina santemantam ho ayi kimpaluta de krom ho abu akwa ayi ahokra de atonsu fo every ode from high school junction ode se ukọ bokuro kura ayi S line ko hwe ho enyenyenyenyenyenye na ukọ bokuro kura de ene ewe kura de chenkuri ade kwa atonsu agogo eho basa eho na ba wa bedu nso fa ya wakwafa ma ne boedi aba na omo ho kire se ho nyina sha so kwa municipality na se
wɔn mo kyerɛ sɛ atɔnsu enye kuro ketwa sɛnea yɛte atɔnsu nɛ ne nka besi nɛ na still ma party sompa ehema ne fie ahokra na ne fie kura ba akɔhyɛ ɛno am sɛ kwan yɛ fa hɔ paa ne adi a enye na maame ba akɔ efren sɛ ma Lucy maame wɔnyi nipa mfinhyia bɛ sɛ aduɔwɔtwe na wɔkɔ ayɛ asabea ma Lucy ne aso ne mu yo ka akora nkɔ bia ka yi ne nam wasi gesi eba bɛfa no ɛyɛ ne tantwantantwa ansa ɛno nti wɔde ahometesɛm ɛka ne nsɛm wɔkasa nyina akora na wɔsu wɔmanfoɔ ne boa no sei Pacha haramtie me fie me na me gine kwa aka fa so ko ba bia eka kwa ba me fie afa nhye to echi me beta so ache kakra beta afa de ntumi nkokra ye buafo bia so eni ma se me ma ti eya ni ba papa ni aye kakra sese de aje nsemu ena mi ko ye me kwa mi ni anu kuta bi mu kakra na ka ba fie be fa me sempe fo se onna boa ye me ye ho da ye ma ye mewu ebi abo afeto o ye se na bia ye kakra first nga kwai was ye fele eyi dodo ti ye fele a na kama de o ya ma ye bia no na etumi enjoy kakra na kwa am form pen for ne papa form pen for no ya na ye so am ebi o kwa etimi no ni na tefe due to set corrugated wood atonso I see match uti di na I di kase ba o ba man time ase they left us behind yes let me say momra ya moa Lucy ya so ano to da kwa ni na tefe ma me panina oni anhodin na wo sa ate ahwe bon sa asem na sa ba be kakraka how dey bebe chese ye na ye wa asie ho so emergency bi kwa si na se ye peka akra na ji se ka ni begira ha ye ni bete no ni pa na wu abi eti ye sra ban se so wote menka wo mo fa ye nkra yi ma no no mere ye kwan e ma ye nkra na de wate sansa ba mu mpanifo no ha ya na wentie na no chief of staff wo chinchim ye ode beto wa free ho de glue ache was when you free because Hana Ghana for Casa and Hana Ghana and Sweetie. Now, sir, would you have a video here? That's we. Now, say, way pa, what Hannah's are somewhere senior as a car be mefa. Now, a jackrato fire service car grandma. A jackrato fire service car. Ain't to me fast had your way. But somebody say, ain't to me from Mumau. Where are Tonsubo crew? And I want to toss her a bind say, wait, dear. So what's here was some passway about Bedu, development minister. Walk off idea bank aban mera momwa na we so na ye gina na ya da ne ye ho simape na ya beto akase no so se ya ma Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi, a Hana Dudwana Aircraft. Hey, and the Accra and put them at the mo. And yet the Muampa, the Sadia, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sado, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war, 1 year, 1 city, means send the 2 months and 8 years canon. Miss Connection and said, I'm going na Esakakra. She say, what Peggy Mama, what you have them? Connection, what about the crow? Stroke, so dear, what found small. Just say, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdasu and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, who are go? Opposite government school. And then Krahanso, Obe PM, or Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And then 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo Newa. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesati Kwampo. Onyankopon di fa wasra no ewiye brim enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some perfect service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ni asasi hia. Eye bro onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And some perfect service in Chawo Home Hoda, a Yadra Kusi, if Yada Anopa, Anopa no Nunkusi, Anopa no Sia. Fawudani na share radens, na erade beye.
21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho e yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no e sciatica e na stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran e ba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na e ba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo me sciatica expert. SOMPA TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa pampa yemwo ene twense watwen yen. Na medu ura court no masansi na fe yakwa amonone. 2012 court nsem no se okay. Mr. Chachu, are you angry? Yera Chachu Chikata. Wone santrofo akasa. Na papai na wo kyerɛkyerɛ ne nsemu o hye na brabo ase babia wabobi wodru ye kamre nimfo wo man mu ne amana ne adodo na agentete efiri ne nsem ene wo kyerɛ sɛ wono na brabo no ne sɛ wodi firi fie ya saa bre no kura no no wone ne yere anopa no wo mo ye morning devotional na wo mo kenkan Genesis ngoma no Garden of Eden sɛ de ho nsamote na nwunu joy no wo da afiase eno no one day wo frɛ na Amazing Grace na de ntia wo ka asa no wo de yinti no mra. I mean, truly, if I'm being honored, I mean, whatever talents I have, I'm not endowed by myself. I didn't put those talents in myself. And my ability to stand in court or to, give a lecture to my students as I've done over the decades, none of that has been endowed by myself. So I have had a profound sense of gratitude, to my creator, my maker. And because of my particular experiences, that has been even deeper. As I've often said, God meant it for good even when I was in prison, because that time could have been a low point. I could have been depressed by the circumstances. I was in a cell with 10 other people. Here was I, lawyer, law lecturer. There was I in a prison. Lawyer was a chramra na ewie na mra chechere no de fiase na eho no ni nyame ben no sanse wo ma na ni so hwe mpoma no mu a ohu bepo na efe enoma wo mo to nyom ene ade ya na nyame eben no enti won de wakase de na ebinom ehwehwe se eye bone no nyame de eye ne papam se opasa ebia yedwumadie kura wudie ekoyie pa de ma wonti opasa obompanifo kura ba so bia pesa o kan sam kakra de kire mpani anampo wo problem bi wo ba bi mpo pesa o twe adwen sisuo ena wo dwumadie bia o die na pesa e bo ho da wuro de ma wo ni nyina sompa client service number na me de ma wo de ha ho ma se telegram o whatsapp o se sms o ba bia wo gwaton de ho da wuro sansa ha na Ghana enti no ahaya na bo ho da wuro Ghana fo beti na fo ma patronize o kama je numbers no na ne sompa ye mpanifo ne monkomo 0531 886 0531 886 216 no de ba ko be share kira 0531 886 216 0531 886 216 eno ye numbers na betimi afrem panifo na oni wo mo abo enkomo ye nyina so na afi ye nko amanone ewie ni ade beto wanim se Iran for one so ma sisi ship one aye attack ship makoma miensa one na straight of Hormuz no so anya asem kuma akura ewi anwumre ya ye tena si ya one sand ya base se kura de one sisi ship mienu e de aka miensa na one attack one no ho na ne one sisi no one we show no one niam mu din a e free Israel asem eno nti IRGC for Islamic Revolutionary Guard Corps
wɔn aka in fact wɔn agye atum sampa wɔn asisi ship mienu miɛnsa deɛ wɔn di kan atake wɔn deda na wɔn tɛn ne wɔn ho saa sɛsi amene wɔ kasa mi wɔfa dwalai America mampani wɔsi for the way how enti wɔsan asoma sɛ wɔn fa epic fury no ɛne USS Abraham Lincoln no wɔn nsan fa nkɔ na wɔn nkɔ yɛ adwuma bi hɔ na afei blockade no wɔn nyiri mu paa ɛwɔ Iran for port hɔ na afei yi hɔ saa Strait of Hormuz hɔ saa bere ukɔ pie mu kura wɔ Iran a Islamic Revolutionary Guard Corps no emu akyekyɛ sɛsɛ menteme ho asie si wɔ mu Ayatollah ne bɛyɛ obedi adeɛ manfo no bi so wɔn mpɛ no ɛna ɔmanfo nankasa na ɛwɔ Iran no wɔn se mpanimfo no wɔn abobɔ wɔn ho ban awie ɛna wɔn de wɔn ankasa nkwa ɛna ɛgoro atopre enti sɛ Iran hɔ no ankasa no asɛm wo yɛsi me wɔfa no sɛ ceasefire no watwe akonanim kakra wɔhwɛ sɛ Iranfo bɛgya mumu yɛsɛm no wɔn yɛ nanso kamea yɛ sɛ wɔn yɛ afa wiase nyinaa anwa ɛno nti so wɔn anyae deɛ a ɛne wɔn sɛ ceasefire no deɛ wɔ hɔ deɛ watwem nanso ahwɛ yi a obetake on by surprise paa wi abusua wei so na yɛgyina na yɛde nsɛm wɔ yɛde bɛsom wɔ na anwumere yi no yɛde ne nyinaa ɛde asie hyɛ ne nsoma me sɛ yɛtena ase wɔ Sompa 106.5 FM so wɔ nkran ha no Sompa 93.1 ɛno yɛ Santimanta mu Kumase wɔgye kaseɛ yi Ayiko 100.9 no nso wɔ Kumase Adamfopa radio wɔ France Ayiko Paris no mu Sompa 101.1 wɔtakwa Sompa 103.3 wɔtakrade Sompa 106.1 ɛwɔ Tachiman Sompa 98.9 wɔ Sunyane Sompa 90.7 ɛno wɔ Nkranza ɛna Sompa 101.3 ɛwɔ Doma FM 100.7 wɔno nso ɛfa nsɛm nyinaa kama ɛgye peten yɛ Kanehia Ban radio ɛgye nsɛm Kingdom 106.1 FM ɛwɔ Mankasi wɔno nso gye decoder no so baabi a radio phone nyinaa wɔno Sompa FM gyina mutua mu sa belaba ɛna fe Facebook no ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra YouTube yɛ Sompa FM live ɛna www.sompaonline.com nso yɛde nsɛm ni afro bi ɛka ho nyinaa ɛde akɔ agogo abetimi akɔkenkan bie Sompa TV so live loud and clear utimi tie yɛn ɛsan so hwɛ yɛn anuanom a yɛgye brɛ ɛbɛkenkan nsɛm yi ɛde ma wɔ bra na Augustine ɛnso ɛde yɛn nam Facebook ne so na Jill and Forsen wɔno nso ka ho